Ntsi maame a efi gua mu bɛyɛ ma w'ayekoo dɛ aba. Yehia wo paa osiandɛ ewie a awo ebɛkyɛn hɛn kwan a yɛbɛfa do yebedzidzi ansaana yɛbɔkɔ. Ntsi mɛnnkɔ koraa. Osiandɛ mokɔ no dwo dze wodwo no wɔ gua mu. Ahaa ntsi ɛkɔ ara a ahaw hɛn ankasa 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 ankasa. Because ennyɛ ɔnɔbor kɛsɛe a nkyɛ ɛba ɛmmɔto no wɔ ha. Ntsi hyɛ da ara yɛ ɔnɔbor nkasa na ɛba abɔto ahaa na efi biribiara etum akɔ enyim. Ama mokɔdwo dze ano dze asanka Ahaa, ndɛ wɔdze kinkire aba, asanka mpo ndɛ wɔnntaa nntɔ. Bɛba a nkan no mpanyimfo wɔdze yam nyam ntorɔba ara na wo na abɛkyɛ ka ahwɛ nyam nyam kakra saa afe a ndɛ kinkire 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 nkotsee eh, nkan no ɛbɛyɛ mmokɔ nkotsee anyam ntorɔba no ho ntorɔba no ho o wia ansa na anyam ntorɔba papa no wia ansa na ansa na abasan aba nyam anwo Ne nyinaa mobɔ daa na wo maame abɛkyɛ ka ahwɛ mia ho mia ho kakra a kɛma mo afe nda wo de hona hona na aba wo na wo de ahyɛ ma hyɛ kinkire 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 dɛm nkotsee nda akataasia bɛtena hɔ na wabɔ one hand ɔyɛ fufur ɛwɔ ami sɛ ɔbɛbɛ mu bɔdɔɔso o na sisi ara na ibisa no yɛsua adze ndɛ fufur a wɔde ahyɛ machine mu moko a wɔde ahyɛ machine mu biribiara machine. Nkaa no one hand wayɛ tototor ɛde to mmienu a na ɔnam mu saa. Ndɛ fufuru bɛsa bɛ blake blake nkotsee. Ndɛ fufuru mpo butum awe. Ɔsɛ ndɛ wɔyɛ wanyɛ wɔayɛ kronkron mo da bɛba no. Awɔ dɛ awia ara. Ehe, wiadze ayɛ hɔ o. Wiadze ayɛ ho papapapa nanso ɛbɛyɛ ndɛ. Mmere na nkrabea na ɔbɛkyerɛ. Na mmom sɛ mmea wo ho na ehu nyam ebudu beebi na maame bi wɔ hɔ a Onnyi kinkirekinkire wɔ hɔ. Nkaa no, sɛ wɔdze bɔdam wɔdze to gya mu na wɔtoto no ho kakra na eyɛ ɔdze adwo mokwan, woara bohu dɛ yes, ɛhɛn, ɛrekɔ ekyir. Ndɛ, maggi, maggi salt, maggi cube, maggi no nua, hɔn a hɔn a ne nyinaa. Ibidzi edziban no ewie no, nna ekyir wo yamu ruhur gidzigidzigidzigidzigidzi. Wiadze asesa o, mboframba wɔaba wonnsua adze. Ɛhɛn, wonsua adze. Ndɛ, ɛnye na ɛnye na nkaa no mpanyimfo wodze sɔ gya. Ndɛ wola gas a, wɔpa yer wo man la na ɔrokɔ. Nna ne yɛ efir, wɔadan no egyina hɔ ɔnoa mo, abɔkɔ na edziban no ahyew. Ɛhɛn, yɛwɔ asɛm bɔ no pɔw. Na mbom nye honourable assembly member, assembly member with ɔyɛ history. Ɔse before and after hia. Ano ntsi na eguar a ɛserɛ wo nsa ho anaa asrɛ wo nan ho ama hamantan ba wɔannka akye wɔ kwan mu. Ɔse before and after ntsi guar wie a wɔlɛ ɛsera. Ana yɛn bɔbɔ nkɔmmɔ no no ɔyɛ ɔnɔbo Kolata. Yɛn enyiwa agye yɛbɔ n'aba do osiandɛ yɛhwɛ kwan a yɛhyɛ ase wɔ ɔyɛ hɛn dwumadzi a assembly member a n'ahokeka, n'ahoboa, n'arrangement asɔ Coastal TV enyiwa papaapa nye Honourable Kolata. Ntsi yɛkɔ ara yekisi mpo na ɔto nsa frɛ hɛn a, yɛbɛsan hɛn ekyir yɛaba. Osiandɛ ne mamfee na noara so n'ahokeka no ɔma ndzɛmba tum kɔ enyim. Ntsi enye no bɔbɔ nkɔmbɔ. Na mbom beebi ma etsena wo store ano biara, fitsi ha dze kɔ ntsen dua no ase, sɛ etse hɛn nka a, beebi a etsena biara, edze camera no bɛba na asɛm a epɛ dɛ ebisa ɔnɔbo no etum ebisa. Ewɔ wo store ano a, mma mmbɔ mbɔdzen efie nnsoɛr. Edze camera bɛba na abɛkasa. Nti mɛmpa aba. Market ah mɛnkɔ sisi ara. Ko ko wayɛ busy. Ah nti ane kan hwan. Ɛba na ɛde dako na kyinam aba. Dako na kyinam ɛreba fabla na mfa nyɛ adze no wɔ ha. Thank you. Yɛkɔ yɛn anim. Masa ma abɛyɛ adze. Aha. Honorable, good afternoon. Fine afternoon. Afternoon, apome. Nyame n'adom. Alright, honorable, ɛwɔ fans papaapa o. Edu anapa yɛ ɛkyekyɛ tew na adze de ma wo manfo yi because bebe mu wobɛfɛ bi a wɔfra wo. Kyɛ assembly members yi ɔyɛ etum akyɛ edwuma no ntsi na ɛsom wo amanfo yi no yie a, da biara no wɔbɛfrɛ wo. Honorable, aber a woyɛ gutter kɛse no wɔ ekyir hɔ no, amanfo nye wo ko paa o. But maame na otum bɔ alapa si na de ho akyia na adze ntsa. Oh, nkyɛ assembly member edwuma no ɔnnyɛ ɛko. Right. Because ebia na ntseasee bi na na ɔmmba yi. But ntseasee no ba a, ɔnnkyɛ dɛ ɔwɔ dɛ enye biara yɛ akaw. Correct. Assembly member a ne dzin hyɛ ɔyɛ Oguammaa hen a abɛsen kɔ ne hɔ yi osi hɔ, ne dzin ka ho, a wo dzin ka ho. Kyerɛ dɛ wala ɛyɛ assembly member wo dwumadzi edzi no, ɛdɔ pɛ, w'ahomka ho ana etum tse dɛn? Ntsi ndɛ yɛnye Honourable Kolata na enye no bɔtwe nkɔmbɔ no. Honourable hɔ no yɛ yɛn enyim. Honorable, yɛmfa no nkɔɔkɔr, woara ankasa w'enyigye na w'ahokeka a edze bɛyɛ assembly member no, nnyɛ daaso bi, anaadɛ ihu dɛ bi reyɛ bi na wo so ɛsɛ ebɛyɛ bi, ma ebɛyɛ assembly member a, yɛatser akɔ two terms a ɛda ho awɔ ha. Ɛɛ, odzi nkan, mɛkyiɛ Ɔsaabarima Kwesi Arthur a ɔtɔ do ebien. Nna ɔnye ma me panyin a wɔfrɛ no Doctor James Konduah Olinsi, nna mo papa a bi a wɔfrɛ no Ija Mintz, nna mpanyimfo a wɔwɔ Cool Town Little Area, nna ɔnye me unit committee members. Assembly member edwuma no, ɔyɛ edwuma a mebɛbɔto binom a wɔyɛ assembly member edwuma no. Nna yɛwɔ papa bi wɔ Cool Town Little Area, wɔfrɛ no Sadison. Nna yɛwɔ yɛn papa bi so a oenyin beebi kɔ wɔfrɛ no Uncle Atato. Dɛm mpanyimfo a wɔtse dɛm na yebetsiatsia hɔn ano mu no mu. Ansaana mo brɛda a wɔfrɛ no Ebo Banyi a dodow nyina wɔfrɛ no Ebo Kutu so obedzi asɛm no ma no. Nna yɛwɔ Mister Walker, nna yɛwɔ ɛɛ Kingsley Boafo a dodow wɔfrɛ no Sisi, nna yɛwɔ ɛɛ yɛn brɛda bi a wɔfrɛ no Uncle PK. Nna ɔnye yɛbɛ dɛ ɔfɛ no ansa. Dɛm nkorɔfo yi nyina woebedzi assembly member wɔ ha. But Mercedes no nna ɔnnyɛ assembly member, nna ɔyɛ opinion leader. Kwan a wɔfa do wɔyɛ edwuma no, nna that time no so meyɛ unit committee member. Ntsi kwan a wɔfa do yɛ edwuma no, nna yetsitsie hɔn ananmu ma hɛn so yɛaba dɛ hɛn so yɛbɔsom Cool Town mu. The first election a etum akɔ yi, na wɔrobɔbɔ aba no, ɛkaa hɔ ekyir a, ɔma w'akoma tu anaa dɛ na woara inyim dɛ ewie biribiara? Oh, eh, assembly member no, me nyɛnko bi wɔ ha wɔfrɛ no Kɔbɛ Mensah. Ano na me ne wɔ Cape Coast Youth Development Association. Ɛna ɔsi the way a mahu kaka ti no, mombɔ mmɔdzen na mengyina asɛm no ma no. Sɛ ɔka mpo na momfa m'adwene ma no. Because na meyɛ ready because mayɛ unit committee da but na ɔnka m'adwene ho but ɔkae no na mesɛ dɛm na ɔtse dze a and experience bi a menya na esuahu bi a mowɔ biara no medze bɛba abɔboa Cool Town Lecturer. Nti mokɔ me first election no na minyim dɛ Cool Townfo wɔbɛgye me ato mu na wɔato ama me. Osiandɛ mereba ba no, medze dwuma a medze boa Cape Coast Street Development Association no, meyɛ no banner. Ɛna dwuma a medzi ma Cape Coast Street so, medzi ma Oguamma no ntsi nkorɔfo nyinaa hɔn enyiwa tua. Because yɛhwɛ Cape Coast Street Development Association, na yɛhwɛ Assembly member a, aha no ɔyɛ just a little area. Cape Coast Youth Development Association ɔyɛ Cape Coast North and South. Nti mebɛyɛ assembly member ɔdɛ me perform good. Nti na ɔnyɛ me biribi a ɔyɛ hu. Ɔdɔ me yɛnhwɛ wo manfoe a ɛresom hɔn yɛfa no nkɔ koraa a yɛnhwɛ security bambɔ nsɛm na nye kanea ɔtse dɛn wɔ wo mpasua yi do. Mber a mebɛɛ bedzi assembly member no, biara a ɔwɔ Kuta ho nyinaa bedzi dɛse dɛ Nna yɛwɔ bar bi wɔ sor hɔ mo beebi a market wɔ na adze. Dɛm bar na adze no ɔtwe ewifo bɛhyɛ ha paa. Odu beebi nntum mmfow mmfa Ashanti road hɔ anofa anaa mmfow koko no do. Ibi tum ɔakɔ eyiadze na ɔapon eyiadze ne tam ofura no wotum wɔpaw no ho. Ibi tum ɔakɔtɔ take away wotum wɔgye fi ne nsamu. Ntsi mebɛgye asɛm member no, mehyɛ m'amamfo bɔ dɛ mɛ make sure dɛ ma stop dɛm ewifo no wɔ ha. Mɛ make sure dɛ in terms of light, mɛ make sure dɛ light osiandɛ mokɔ ayɛ a mpo muwie yewie program ɔwɔ dɛ electrician yi ba na menye no kɔ na yɛkɔhwɛ because nsu si famu no yɛ light pii wɔ break down ntsi ɔwɔ dɛ yɛtɔ bɔ ara yɛ repair ne nyinaa. Ntsi in terms of security dze, biara a ɔwɔ Cool Town ha nyinaa bedzi dɛse dɛ Nkyɛ first no odu ne bɛ a ɛfo social welfare ɔbɛgye wo nsam adze nkanka wɔn a wɔkɔ gua anofa no edu round about baabi a start hɔ no a wɔbɔ epo sisi a wɔagye wo nsam adze. Honorable, what is the last day sɛ ɛta ɛta nka ewi no nka nti sɛ nti biom koraa Oh, ɔnam but nhyehyɛ adwuma yɛ. ɔnte dɛ first no. Ehu dɛ adze bi ayɛ dɛ etwa ase a still binom wɔ mu a wɔbɛyɛ ndzɛmba bi a ɔmmfata na ɛhwɛ dɛm dwuma medzi ne nyinaa no Ɔnnyɛ ame nkotsee m'ahoɔdzen, ɔyɛ me mpanyimfo a wɔtsena hɔ na ɔnye me unit committee members hɔn na because before ebɛyɛ adze biara no ɔyɛ adwen a biara dze ba. na otum yɛbɔ mu kun yɛtum yɛdze yɛ edwuma no. Ɔno ntsi a ɔma dwuma bi a yedzi wɔ ha bi a yedzi kunyim wɔ ho no. Honourable Korata no a yɛwɔ no mpasua no do no, ano na yɛtum nye no twetwe nkɔmbɔ no, ɔbaa bɛ nsɛm tum kyerɛ hɛn. Yɛfa no nkorkor dɛ apese a wodze egu apa do ma wɔadwe. Ɔba no dɛm na ɛkɔm dze wo a, ɛma da a ɛdze bɔ frɔw yinom a, nna ɛkyɛn nkwa ara na ɛrokɔ no. Na apese a ebuhuhuw ansa na edzi no dze, ɔnnyɛ kɔm no nua bia. Honourable, yɛnkɔ hɛn enyim na yɛnhwɛ dɛ yebɛn ɔyɛ nwomasua, education. Wo dɔm a wɔwɔ mpasua no do nkanka no mboframba, wɔpɛ skuul kɔ anaadɛ meregye me sika na maaka nenam. Ehu dɛ me mpanyimfo no a wɔbɛtsena ha first no, wɔmaa ɛtse ase dɛ aha no, aha no, nkorɔfo a wɔwɔ ha no, youth a wɔwɔ ha no, wɔpɛ adzesua. Very well. Wɔkyerɛ mu kyerɛ wo. Wɔse fitsi ha ara rokɔ asewa no, ɔson hɔn suban na ɔson ahafo suban. Ntsi ɔba no nwomasua dze a, baatan biara renngyaa ne ba dɛ ɔntsena fie. Very well. Baatan biara bɛpɛ dɛ ne ba benya suahun for ne daakye. Ntsi ɔba no education dze a, yɛwɔ nkorɔfo wɔ ha a wokitsa education paa. Ɔba yɛnsan yɛnhwɛ dɛ hɛn akwan ahorow a ɔwɔ wo mpasua no do. Ekɔ kurow bi do a, iboa no they have only one black road. Meka black road a, meka coal tar yi a yetum na yetum yi wɔ mu. Yehwɛ wo mpasua no do na akwan no tse dɛn? Ɔyɛ papa? Ɔrokɔ enyim? Esintɔ wɔ mu? Na aba no mo so etum rutɔ afa ho. Ibohu dɛ Cool Town Little Area nankasa yi ho a, ɔhyɛ kurow no finimfin. Very well. Ntsi yɛhwɛ ɛnam ma ɔba kwan mu dɛ ha dɛm no, kwan no yɛ correct fi saa kafa anafo ara besi Kings Kingsway ara san ba ɛfa Ashanti Road no a kwan no yɛ correct. But sɛ ɛkɔ ɛrefa ɛkwan no do akɔ social welfare so hɔ a, Yeah. ɛkwan no ɔnyɛ a yɛatwerɛ no ho nkrataa yɛdze ama Cape Coast Metropolitan Assembly ma MC na no dɔm wɔaba abɔhwɛ ma wɔahyɛ mbɔ dɛ wɔbɔhwɛ ma wɔayɛ. Ɛfa ma ɔwɔ beebi a monument yi wɔ yi a, bohu no ano dze wɔayɛ ara kɛpem beebi. Mber a marketfo no wɔ ha no, na ɔwɔ dɛ Assembly dze hɔn kɔ hɔ no, mema Assembly tse ase dɛ before yɛdze marketfo no bɔkɔ no, nna dɛm kwan no wɔayɛ ama hɛn osiandɛ nna dɛ kwan no dɛ wɔasɛɛ ekodu no because car bi tumi fi so a wɔatsew fir na wɔakɛhyɛ ɛwɔ mu. Menye Assembly no kãe but Assembly no ɔyɛ a na ɔyɛ wɔayɛ mistake because wɔhwɛ kwan bi wɔ hɔ a wɔhwɛ mfaso a ofi hɔ ba na w'enyiwa kɔ ho. Very well. Because ɛhyɛ dɛm ɛkwan na ɔde da ha That's the nyinaa. that's the IGF. Yes. Okay. Wɔhyɛ dɛm ndzɛmba ndzɛmba no but social welfare dwuma a the institution a ɔwɔ so wɔ no ɔnyɛ no kwan yi. Okay. Ɛhyɛ kwan na ɔde ɔyɛ baasa. Very well. Ɛko da ha, ɛko da Jejan Junction. Yeah. Ɛko da baabi a Nana Kojo Mbada Fifth no monument si. Very well. Ɛko da Ashanti Road. Very well. Dɛm ɛkwan no nyinaa no no ɔnyɛ ebien nyɛ kwan papa. Papa. Na yɛhwɛ institutions a ɔwɔ hɔ no na dɛm ɛkwan wɔ hɔ a ɔwɔ dɛ aban yɛrekasa yi kasa ɔnam mframa mu yi ɔwɔ dɛ aban ɔkyerɛ n'enyiwa because hwɛ nkorɔfo a yɛhwɛ community development head office ɛwɔ na ɔwɔ Social Welfare Head Office a ɛwɔ na ɔwɔ, Presbyterian School a ɛwɔ na ɔwɔ, Science and Resource Centre a Lorodo si ɛwɔ na ɔwɔ, ansa na TVET ɛwɔ na ɔwɔ office wɔ. Nti yɛhwɛ dɛm institutions yi anɔpa wɔdze wɔn car rokɔ, mensen dɛm na sɛ car bi fi so a ɔbɛbɔ famu a, asɛm aba. Nti yɛgu do yɛrekasa yi ara na anoma no yetu no, yɛbɛsrɛ aban dɛ ɔmbɔ mbɔdzen na ɔmboa hɛn. Osiandɛ ɛhyɛ kwan no mu nyinaa ɔyɛ correct but ɛfo akɔ so wɔ no dze ɛkwan no nnyɛ kwan papa. Ɛfo akɔ so wɔ no ɛkwan no moyɔn Fantse bɛka kyerɛ moyɔn dze anan w'asa nti dɛm na asɛm no tse. Kosa TV Community Connect na yɛaba abɛka nsɛ wɔ ɔyɛ Kru Town Electoral Area Honourable Assembly Member Korata ano na ne nhyehyɛe w'ama yɛn bea a yɛtumi yɛtena w'ama yɛn nkanea w'ama yɛn ngua ma yɛtumi aka yɛn nitan adze nti yɛkɔ dɛ bɔ n'abaa do nti sɛ ne nso so dɛ Wo so ɛbɛka kyerɛ w'assembly member, ɛhwɛ wɔ Facebook o, ɛhwɛ wɔ wo dan mu, ka kyerɛ w'assembly member dɛ ɔnkɛfrɛ Coastal TV fo na ɔmbra na ɔmbɔhwɛ no so dza otum ɔreyɛ. Ɔsɛ pɛpɛɛpɛ a nkitahodzi a yetum yedzi, edu beebi a, ebobu hɛn ahoma no ato hɔ, emama wo kwan, wo so beebi a egyina yi biara, adze mma mmbɛpɛtee ase, ama wo nsa do a, edze akɛsɛm no bɛba na edze camera so aka ho na wo so abisa w'asɛm ma ɔno mma oeyi ano ama wo ma etum na akɔ enyim. Sɛ ɔnam mma ma ɔtsena ha na w'akoma etum mmpɛ dɛ ebisa no asɛm dze a, edze akasɛm no bra hɔ a, ebotum na akã w'asɛm na no so oetum na. Woetsie woehu dza ɔto mu na ɔrokɔ do. Yɛrokɔ hɛn enyim na yɛakɛka sanitation. Hɛn mampanyin John Dramani Mahama, ɔnnkyɛe biara dɛ pɛn dɛ aba abɛsen kɔ no no, dɛm ber yi na hɔn nkyɛe tumii ba. Ɔdze krataa baa ban no sui ɔyɛ ne krakyefo mpanyimfo nyinaa do, the regional ministers, the MMDC fo, dɛ 2 days, Friday, Saturday, yɛyɛ clean up. Yɛnhwɛ mpasua no do ne nsiesie ɔrokɔ enyim anaa dɛ sintɔ wɔ mu. Honourable. In terms of clean up exercise, Cool Town Little fo, sɛ ɔba no dɛ yɛyɛ kasafo dwuma a, wɔdze wɔn ho hyɛ mu. Yɛhwɛ last week kasafo dwuma a ɔkɔɔ do wɔ ha no, mbɛntsɛmba no wɔdze wɔn ho hyɛ mu ankasa ankasa. Na anytime bi a mesi meyɛ clean up exercise no, menya amanfo ma ɔba ma yɛyɛ ma ɔyɛ successful. Nti in terms of clean up exercise de, osiane dɛ ndzɛmba a wɔdze bɛyɛ kasafo dwuma no ankasa yɛ obi ma ɔbor do, nti ɔnyɛ adze a ɔyɛ dɛ yɛ delay wɔ kasafo dwuma ho. Ndzɛmba wɔ bi ma ɔboro do, that shows dɛ from the assembly anaa dɛ wɔn mpɔhyɛdofo ne mpanyinfo abɔ mu etumi atɔ ndzɛmba a debi atumi ayɛ clean up exercise. Meyɛ bi a menyim deɛ a wɔgye adze fi panyin hɔ. Mebɛdzi assembly member, mo lobby, menya wheelbarrows bɛyɛ five, ano mpo wasɛe kɔ. Recently yi ara so ma lobby Radio Central, wɔyɛ program wɔ sɛ citizen talking responsibility wɔ US, mo lobby wɔn ma wotu wɔn ama wheelbarrow nkoko six ɛna ɔne shovels, ɛna ɔne me panyin bi a wɔfrɛ no Agent no so ɔwɔ US no so, mo lobby ma ɔma wheelbarrows two ɛna shovel na rake. Ɛna mmaa nkasa so mo ɔyɛ a na maa tɔ wheelbarrow, osan dɛ maa tɔ shovels na ado, because shovels no bo yɛ dɛ kò yɛ 50 Ghana cedis. Nti asase mi member na ɛkɔ meetings bibi a ɔdɔ mo biara no, dɛm sika no ɔdɛ ɛdze yɛ dɛm ndzɛmba ndzɛmba nketenkete no. Ɔnyɛ ndzɛmba nyinaa na ɔdɛ kɔ kegya assembly do na ɛde yɛ bɛyɛ clean up exercise yi. Assembly ɔmo yɛ no tools, assembly mam wheelbarrow ebien, wɔmam shovels five, wɔmam rakes seven, wɔmam ɛmena, wɔmam biribi a medze yɛ adwuma no a ɔsɛ. Nti yɛ in terms of tools de, mo bi papaapa mo tumi de ayɛ adwuma. Honourable members, in terms of akadze a wotum de di dwuma ano, ɔwɔ bi papaapa a ɔfi bɛrɛ tumi no ɔba mmɔdzen efi ɔtum de di dwuma. Nti wosɔ ayɛ tìmɛmii dza wɔde etum ayɛ a na wɔyɛ clean up exercise na ɛbɛbɔ mmɔdzen efi woso etum na aboa na efi etum ayɛ bi. Mmaa yɛ wadwene dɛ awodɔnfɔn ho, mmaa yɛ wadwene dɛ awodɔn ntum nka ho na afei adan ahono agya na wɔtum na wɔayɛ. Mmaa mmaa mba nda assembly members dɛ yɛn kɛyɛ clean up exercise na ɔrɔ no bɔ wɔn ti si wɔn adze na wɔtu gyina beebi tum gyina na ɛkwan a Honourable Kolata ɔrebɔ ɔyɛ no pɔsɔ de hɔn aba do no, ɔwɔ dɛ wɔbɔ mmɔdzen na yiyɛ bi ka ho ma ɔtum na ɔkɔ sor ahena ɔbɔboa. Yɛkɔ ɔyɛ nkitahodzi kɔsi bɔ communication. Wɔn mpɔsua no do no, ayehu dzi nkitaho, ɛgye hɔn nsɛm kɔ assembly, ɛkɔ ba so a ayehu bedzi nkitaho. Ɔsɛ na yɛhwɛ wɔn mpɔsua no daa dze kɔ mpɔsua de nkae no, yɛn na wɔ community address system bi a otum alink abakra akɔ Kingsway na ne ɛhɔ nyinaa, ɛɛ ɛɛ Bakano hɔ ne nyinaa, ihu na san no tum kɔ ɔfo to bɛ yɛn mpɔsua de tum dzi nkɔmɔ anaa dɛ kata asɛm n'ala a osi wɔn akoto wɔ aba ano. Assembly member adwuma no, sɛ wɔto ambɔ ma ɔdɛ bɛyɛ assembly member a, ɔkyerɛ dɛ nkɔfo wɔ tum na wɔdze ama wo, ɔsan dɛ wɔn a wɔto ambɔ ma wo no awonim nyansa nso wɔn ebinom mpo wɔnim more than you. Nti ɛyɛ assembly member a ɔdɛ wo nkitahu wɔ wo nkitahudzi pa wɔn na wɔto ambɔ wɔn ana ɔba ma assembly member godwuma wɔ ayɛ different, ɔsan dɛ amanfo no wɔ report na amanfo no ma ɔhwehwɛ ana de baabi a ɔdɛ ma assembly wɔasoɔ ɔyɛ dɛ ɔte. Mebɛn mbɛdzi assembly member wɔ Cool Town Little area, muhu dɛ me nkitahudzi na wɔama ma ayɛ different wɔ assembly members dwuma mi dzi no, ɔsan dɛ before a assembly wɔbɛyɛ project anaa assembly wɔbɛba bɛyɛ bi wɔ wɔ hɔ no, ɔyɛ dɛ ɛne wɔn amanfo edu ho na ɛhyɛ wɔn ehia asɛm na ɛdze kɔ assembly ma wɔyɛ. Nti nkitaho na mma amanfo dzi ɔyɛ nkitahodzi paa, because ɔnyɛ hɔn ɛna ɔnye tum a wɔdze ama mu no a nkyɛn mu ntumi yɛ hwɛ wɔ Cool Town Little area. Ɔrɔbɛsɛn mi sɛ dɛ Yɛfi hɔ a yɛbi ebudu beebi yɛbi ebudu yi, mmerɛ dɛ ɛbɛyɛ assembly member abaadze na ama asesa wɔyɛ mpɛhyɛ no do. I'm talking about projects, I'm talking about nsesa etum ɛdze aba ɔyɛ mpɛhyɛ no do. Mebɛdze assembly member. Mɔbɔto dɛ beebi a statue si ɔyɛ kutu. The statue, MC ampɔkyɛ wɔn ayɛ statue no, ɔna abɔrɔ kɛmɛ asɛm ɔna bɔ yɛn kɔ yɛn. Mɔbɔto dɛ ɔyɛ kutu. Na ɔyɛ kutu, menye manfo edwene ho, menye unit committee fo yɛ dwene ho dɛ yɛn nuanom na wɔde kutu no si wɔn na okita adwene papa na wɔde si wɔn. Very well. Na kutu ɔrepresent biribi a wɔ gua na wɔn yɛn sesa. Nti that time na Cape Coast Suit wɔbɛzi wɔ 15 years anniversary or 12 years anniversary. Nti na ɔde yɛ hyɛ panyin bi enyimnyam, nti ɔbɛn dɛ mo mo lɔbi wɔn dɛ mepɛ dɛ mo sesa kutu yi osi London Bridge ha yi na yɛde Nana Kojo Mbɛ the fifth ne monument yɛde soɔ Cape Coast Suit. Mo ka ho nti wɔte ase ma yɛtu ne ho anoman. Yɛtwerɛ letters yɛde kama ɔsaaba Kwesi yɛtwerɛ letter kɔ municipal ma traditional council wɔ gye tum.